enti sunsum na onyankopon de ma me papa de ye adwuma na sa sunsum ne gusu wo papa de wa ye adwuma na so ni papa de wase ase e na woka papa wo hu papa no adwuma obeye no e na baby adu no nyankopon ato nsa frɛ no nipadua no na ayemre na ekɔ ne mo honhoma nyankopon de bia ne mu a ode ye adwuma ne sunsum ne de da so wo Abusia for yama obibia kwaba e de ba too much GHS so abusia enne ye nyina no ye nim se enne no e Oddifour Kwabena Tawiah ne 1 week a chese bi mu tra e ne 40 days adaduanan e na ye bedie na ama bibia ye kama na ye be pie mu e wa ha na enne magusu a e koso na chese wo mu a wo mu beta e chiri asore ma nyina no aye krado abepiem e wa ha a ye nyina no ye be bom se be ya ne ma e be ye kama na Bible krampo e chire se ye nyina no obi e so ene ne mu nsu na wo sere so ene no nse ene ntia be piem mo ha de be gba wuram na afa no ni pesa se ene ne kase ene ne be kasa wo mo nkomodi bi e be se ekoso no ye be ko na afa ni ya chinchire mu akase a ekoso asoro ne tese ne ye papa to ye e betimi akoso empo hwan ye na e baba be gi agina mu aye adwuma papa ye papa Oddifour Kwabena Tawiah kofa ba e de mother church of Rabbi obeye ye no ebusia sa ne ma we nti ne ya be piem mu e we ye ofa nko ba we ha ye ne wo e ba be bom mo ni echi na bibia no ye be som mo tiafo ye nsa kan ye papa eye ne babe ma wa yenchen ye ne no abetwetwe nkomo na ya hwese ne niema esi akwade ma no menu am nka me ho na ye ma na kwaba eje mu akwaba ba too much GHS na etsen na me adom na se wo papa afri mu na so wanim aya me serious bi e de enti na etisa enye se aye serious aye se me na chese ne wo papa afri mu yeso ne ba na no na so atiefo nim se wo na odi kan wo na atoso mienu wo papa mmam no wo toso sen na me toso enum na ese mu nyina mo yesen ye na wow ye papa ye adwuma ya wasasi so ene na enkwada na ya wo na otoso enum sen na wo si fa no bra wo te se wo papa aka nchine go ya re hosem na se yese ma ne ka wo mo na wo be ma so ka ba e ka me pa eja odu ba wi ase se ofri mu a enye easy yes ya ka but e papa film na ko se enye easy na se wati ati but papa film mu na hu se sa enye mere kura na se na papa ya film eye asafo no mu bebe obi amana ya na se mu begu ni sanse ya papa na ne founder na wa film ya be koso ya na se ba be je asori ne de be koso yes asori ne de be koso se sunsum a wade ye adwuma ne de sunsum ne de eye de e wo ho aha sunsum ne de gusu wo eye adwuma nyame sunsum ente nko ete kwa na chese enye nyame sunsum enti sunsum na onyankopon de ma me papa de ye adwuma na sa sunsum ne gusu wo ho enti be ye adwuma wa dwe ho wa wo se wo sunsum ne ti sunsum aba ya nyame adwuma de nyame pe no wo ye de nyame pe no wo ye de nyame be ka no nso na ye den ewo na chese ne de nim sa rewa ba na so fa sa ko na so na ma hyeden ye wan ka sa wo ma me na safo no ene se bia do fo ma be hyem wa de me ka na se me mo bi a hyeden ye ma ye nyina ho hyeden ye nchiche ye akasa ye ho re it's me mo bi a hyeden na wo ma hyeden ye papa bi a no wo no wo ho no na wo ne ma bi a wo ye age ne wo be ka se me papa wa ha sa ne ma no betimi ababa ko bi ni so ade a kire me papa de afutuo da bia wo fra wo afutuo se abrabo no se o ko ba bi na se wo hwe na entene a wo se ye ni sei wo ye ni sei a be ye den e be ye yie enti afutuo ni atenetene na me papa de abrezi ya de abedu sam pepe so ti me papa de afutuo die na ade ba ko be na wo de be kai no e de asere se me papa mre bi wo kan sam we me stress sa nya ma ni wo ha oh be no de bebre ya ni etiefo encha ba ko bi me kai emre bia yene no kosia ye ko ba bi ana o ma ye je aduane na ye nyina ye to ye nsa na ye didi na ye bon komo ti se eja ne oba ebe ye no
mekai sa no ma we nyina na mekai sa no ma we entimi nsi bi mu a eye mo awe ho yembre yama yera ho na abusia fo mon shedin na enyamre se waja wade obasasi su ebe firi honom wan na ebe yese eja no ade ama eja ho na enu tie ne de yembre ye no mu asem ne sa ya na nsu nyame ye nanim ne oye na ono ana de ma ono anso na ese yeguso ye namu ye nya obi ebe sa ne no atwetwe nkomo for a papa and China ha no so why Oddifour Kwabena Tawiah aye ne yonko anase sabi wo bi a woni ne boko siata fe pa ye be bisa ne nsamba ku mienu bi na de onu sunni mefa ye papa wono de atuja eda ye mo akwa baba too much eje mo so na ene ma mo atse na me adom boko yen papa Oddifour Kwabena Tawiah efiri mu areho atu ye nyina ma ye nyina ye di areho na de asem na obetumi aka fa ne wo yi yo ye da tiefo nyina ase na edi areho papa no in fact ya hwira de kese o mangana enya asafo ni nyina enya asafo no nko a o mangana de ti abeka se o mangana ni se eni o ma bi koso e wo sunsumu a emfa o man ene o man Ghana nhihye no nko a papa wetimi sole ekutia eno ko na ya de bia misu because sesi ya hwira de ahita semi bia nka ehinta a papa we atimi fa chire no yi de dua epese se o man no yi efuo no sesi ano ya hwira papa no tenye ize ma kra na sesi ni wa firi mu asafo no akwaso ube ko bia me na bia ni manase mu benja ni kurasa asafo no de ekoso na me amene o kasa kura no oso me da ka nche me say onko ye okosua de obesaba na me sure say papa no obesaba mfano say body no me no sunsun mu no me so body no na asay ana sunsun na ko ha ja baby eto onya body fufura obesaba abetu adwuma no so yo me gina fide we so ada tu rabi manyina se ya hwira de na so obi anhye de papa ne se obesa ba enti asafo no engu ye yegusu ho na obesa be so ye na obesa be ye na adwuma so me se obi ade obi a wo otoba bia onsamra onsamra rabi na papa nko ye okaya ho e wo sunsumu akase obenya nipadua no asabe kan ye for your papa no asem na wodi atu dwan wo se eye Oddifour Kwabena Tawiah be so ne da yesa won koi no obesan so aba enu ti rabi ma mu nyina no munya krado se enche kwa yen papa ebesa ba be kan yen sa na afeli ne na abom asom abusia yegusu ade nkomo no enam ye nya obi ebesa na atwe nkomo abusia for yen sa kan yen papa ba ko enso e wa ha se ya se wuchire mu na chese ya de a woni eye Oddifour Kwabena Tawiah anante ache e wo se bi agodie mu nyina no ne ono ankasa e wa ha ye ne na ba betwe nkomo mo kam ho na ye mana kwa ba eja emu akwa ba meja wo so wura na ene memwetse mpacho nyame adompa ye da Yesu ase na wo hwe se the atmosphere no asia ye e wa ha wo hu se sign ne besia kwa asia fa em se ya papa Oddifour Kwabena Tawiah ne 40 days ni na wo tweda na ye ka bom na no ana ekoso no na nyameka ne se ye nyina yera ho Magana ahwira de pa na susu solo fonso ahwira de pa na tell of rabi asafo so ya hwire ade pa na eye ahwire ya ye nyina ya hwire papa yi na asafo no ebe koso ya adwuma ana mo beti ada kora asafo no da so ya adwuma asafo no da so ya adwuma na papa no adwuma obe no na baby adu no nyankopɔ ato nsafre no nipadua no na ayemre na ekɔ nemo honhoma nyankopɔ de bia ne mu a ode ya adwuma ne susum ne de da so wo eye adwuma pa na yonkofa be na da wo ne eye yen papa me de oye me spiritual father na me hu no be 18 to 20 years ni na papa no se no ote no se wa men na won hu se ne awote oye ni papa e kani papa oye ni papa nemo se usura ni mka impact na tene de a ele uni ni ntimi nante sana je say wo mse na se me bi honom na mo ye na nya wotena mo ene de wo na wo ne hwan wo na wo ne papa to sa didi kura wo be tani 2 billion da kura wo ye niama en fata ne obeka kire
and you back at and you back at all now and why over 10 3 billion 5 billion cry. Oh yeah, the entry over for a cattle. Now you are saying Casano, Nipa Deseni, Israel Muka and Peno correct. It is an yeah, now what the shedding be film, a church of Rabbi Asafono, Neyerenum, and it's been a bush. And American say, you never say, Hoden, Ukraine or Tibium. The Miami said, and I said of Rabbi Asafono, Yamani said, and I am as solid as of organ and I said, in it would be Biara, we need to from Tawiah. What dinner theatre only Miss Annuaton? Yabamo be said, and Yamagana for said it. I was saying, so when you are brand near to Chim, come over for our wholesome and our tree, and so said you be a near Sucra Jahim. You was so and them when you'll be a Besana Chim. I was your fire and Sakaya, mamma, and so our high and a better chink. Come on, I finished your own piano. One or so Eddie, so your mamma, I'm more papa, but 2 months. I never went to say. I don't be the idea. Mammy, I dear young and a giant, whatever you go back. I'm not saying we are, I am Papa. As I say, my pussy are the demon. The Gamatia. Susumu, Minia, one day. It's minimum that don't. As I'm a son, I'm 24 years. Our church. As I put you trust, and I will pass one and a second. Oh, on your debana, yes, soon. Yes, soon, Yamia was yes. There be your casa, I think I'm missing. Samisu, Etino, so Yame, now Susu, you were today. Let us say, who's the problem? It's the other door, Yame, Neso, Yame, about physical, there's no way, but me up. Mapa, Oba sign woman was there, so Yabama. Sana Senti, and Odia, Yadia. Yamba Patias, and Yama, the master, the much, and not just. Now, I know which not or your papa, you be now. It's an amount dinner channel, maybe no Donic. You didn't come and say, yeah, dear sister. I have crown because me got me camp upon us somewhere. Me bass or no, me ran a baha. Nami Jare. Papa me wa me yam. I am what was it, Mammy Papa now. Tell him about money at 3 months. Papa said, Papa Bob, but what's a pea? No, what is obedient? So much seen so. I got to buy bread, the fry, Yama. Some Miss I didn't pay me. I am wanting a mayatro. Oh, a mayatro, me ferry about a year nipa. Na didn't be pay and a bed pie. Na Metiasi, second yes, I won't know. And the chairman said, what I have when anyway, a Yamoka way home, Passa, come in, young, I'm in Ghana. I mean, we are graduating, we got me Bassa for 24 years. And maybe I'm get back to the bank when you're 24 years. Wow. The American is a baby, I hear the cashier. Oh my God, mum, and yet, on my gun, and you know, was Oddifour, Susumunyama, Yami Channel, no Becca or mine. Natures of man, I heard the Yasa for why I need to Musa. As I say, yeah, BBC or mine more. Or say, yeah, I dear, we see. I was a ya, it is Baba. On my young black, Yamayama or mine. May my fasting was a second mine, Yama post, I can make a movie. Yabeda, near Bompire more man already yesterday, Papa was a woman, my young say, Nanko or my way so. Now, Yahya, one I can cleanse and I begged. What is I have for no move? Naga was it, Yahana, see a wound. No, I didn't know yet. Was a more behind shut at the fitam, I any brisam, Coconi Tuntum. Upon the way, Juma. That's in the papa dear. What's I say? And now, woke up papa, way. What kind of gas away there was what's it here? Now, Nipper be on one, so soon I didn't hear you, so many car come on. Is so many call? Nasa was here. Who someone who judging now I am wrong. As I said, I meet to me on the edge. Ah, maybe dear, Beba Hano. Better than Nasa. Naso down is one. Nay, now as I say no, Papa no, and shoot me first as Muba, or somehow sit Barry. We are not one of
for me that I know so but on no better was say but I dear we see hey on but e susu woni ania susu wani no yes I dear papa dear o my Ghana hwe ade kan sie anya Robin kwa Master de ma aduana busia kwati afo Church of Rabbi o my Ghana nyina say ya hwe ade kan sie san say papa ya hokono me Isaiah 57 verse 1 ka so tini ni yira da bia na me cheche me wre me sheda mutimi super me stress ye chiro ne kaaye no so wo yira ko homo ne nna so no na okwa asomdue mu wade ma ne nkwa asomdue mu abusia so nyina ya nhedin members Sunday school for teachers for o my God na obi bia police for soldier for mu nyina nurses for obompa ya mu nyina mu nim say papa ibi na no pe no obompa ya a police for soldier for teachers for nurses for papa yi ka obi bia onye yi mu president hwan eti papa ne de o my God na ira de kese nyina ya nhedi awusia for ya ma me aka ni nyina na ya kwasonso anamu ye yensa be ka bia na ye be san so ade asom Mirafo ya sanso anya ye ma me wo ye nchen ye bebisa no ayonko fe da oni ye papa ntam amen ne watimi abepie me wa ha ma me ye mo akwa ababa too much edamase na ne ma mu akosen ye ne ye 40 days say na osi hu ne ma sifa oh nyame adom nti bibia ekoboko a obisa me anyonko fe da papa me ne papa ntam a ye me kan se mesini pempe mesini pese se nya me papa kwana tewi anka me ni na ya me de nanti na wo chire mu sen na me chire mu se me ebubu mi gu ho me da fom be mfie nan ena mana da wo manya me fa ne so na sa me yare sa bre na ha ya apata yensi asore nam me so wo ha almost 20 years wow ena papa so me na me wia nti na me wani brem me wa rehuom asam kase na atome na ayonko fa na dam ntami ma me wuti se ye papa kan chine guo ne se na wusi hu ne fa ye eno de me chira okwan a ofa aso a me se me de nantie na ohwe ne ye be frɛ me aka kyerɛ me se ya wo hwa de na me fam be fa ya wo mu ma nya ne bete me bubugu ho abusu afọ kra po me yo bubu afọ pamna tewia na mhono fa me se ne nwia ba prekope ofia me se ha nyina na ya pata me wa ha na esi asore dan wa ha na bibia akọ ne meya me ho amom ya matu nya no mu nyina susua papa wa hweme aboa me na me so de gina me na so brane ko pe me mekire okwan nti me de pamna tewia de ofa me se ofre me nwia ba na ma fre ne papa ne emedi ne amennom me mabusu afọ pro me nti kwa mate wi ade wo ni me ho agro me so me ni ne ho agro na ma me na chese ne ma we ko so no e di asem ne ubetumi akai e di akai ya papa se ebire bi me papa ka asem we e na se sa asem na enka se sa bire bibi kra to me e ya adesem bi ana se bi mpasere sem bi kro ka kire wo e ma wotumi ani je wo sa bire ni oh mpasere sem de bia na oni eyi bi ye na ota aka ne so ni pa bia wo ho no mo a shawa na mantutuo no kasa e na obi bia yi na aha ye ba na ni breso bibi ntata wa ne dem ha unwura ha nso ade ko be san na chi ono wo ha na wo bo nkomo o ye adwuma de ne o wani brem o hwe na anhwe o hu se okita doma nyame hwe da ma na dom a wo de ye adwuma oba honam ani de obetimi aben adi agro okom de na ni ko hwe akra we hu we nipa bi adom won so meme de obi be kan papa ho asambone ananya me afiali dia minim ne wa ya mame meni abre ni ma shedin na ne adidie she ye abusuafo no ni wo mu nkasa ne yire asafo ma ene wo mu nyina dofo ene wo mahia mu ka ye nkranhye sem bi e fa kire wo mu na adofo ye nyina ye hia mu wa ha ne yire ne ma ne asafo ma ne ameka ne se nyina ye shedin enya ba wo ye ne hwia enye yi simple for kan sem bi se nyame na de mo no anso na agi enso so no na ye nhwehwe ni sei sa abre kra but enya basa asedan kwan na de be ma nyame yen ya ye ka kire na ese yeso ye hwe ho su yi
na yemre so awade so ehu kwan obefa so a ya be ko na chese nya dia papa firi mi asafo iwu jai oh ye me da so wom na me se besan gira na na so dan la otunte so gu obi anu mu a obi be ye tese ne no ono nso te na ya ma me ya da se wo bra onya ede ma ya busua na chese nei no ye papa aya afutu sam ani nkransen sam de nkrofo eka bi ade kire aya busuafo ne nempo eye hyeden ahodo a wo mu eka ene ne ho adanse a wo mu di nyina chese ye papa yi wa ye djuma pa wa ye djuma kese enu nti so obi kan sambone ade fa ye papa ho eye ono ena eka sa ena ye na dofo ene na busuafo eka ye gusu ade nsam no ene namu ye nyobi ebesa ne na twetwe nkom afo ye nsa kan ye maame ewa ha na ye bepie mu wa ha no na ya ade a wode nyom kro tata ewa fidua imu na wo kire mu se ye papa krampo ebowa no ewa ye nyum tuonim ene wono awa ha se ye betie na num nsam ma me ho na me me maame entwetwe nkom ba ko mienu bi na de won bia no onfa ntudwa maame ye mo akwa ba eba too much bejemo so na ene me ekosen ene den Kristo nti bibia bokọ na nso eni bre na aba esanse odupon kase na tutu odupon kase pa so de bia tutu ewo fanko ha na ye maame ye bepie mu wa ha no ye te se wo nyum to a tuo nyina no na wo se yem papa ti ase no wo boa wo kwan bebre su anu ti mbanya yonkofa ene se ye bo ne tofa yonkofa be pa ne da wo ne yem papa ntem sikasem yonkofa papa ye wo bia ninsam ye o wa humobro se wo ba papa na ase a o man se wo ye ne ba wo ye ne busuani ana se wo nye na sore ba se kan se wo mo wo ho ade a papa be bo mo hunu se oboa na mesa me hwe mere bi atwem papa moa wode boa me a de bia ya na me kama sam kire ne se emere bi du ye nyankopon soma o ka kire no amopom papa adaka nti bre nsu yiri ba ye no a omo ekọ adaka ni mu no nsuo no wi ye no onyankopon soma kwakwa da bi na ode aduane ko man noa enna busuafo wo sere ne so na papa o ye me mabrabo mu noa o ye mabrabo mu kwakwa da bi no ebre kom bi de bre bi dru ya samanhia papa nka wiase be fa me no mum sika fam no papa so me nsam na wo boa me yie ma o pepa mani ase nisuo abibifo de so obi nya obusuani na so boa na so no ye be ma na wo ye oba adwen ba ko pe ene ba nipa ne tirim pata seranka nyankopon se sa adwen no amma papa ne tirim sa asem no amma papa ne tirim na moa wo de boa me no me ba kitu ma me hunu se eye onyankopon na de asoma ne se wo moa me maame wa kansam yie pa na kire se nei no wa firi mu yasafu wo betoko so ene wo mason ana se ne wo ba wo mo hodaada na etu betwa enam se papa ni we ya no maame nka hinta se minchiro me menye Jesus rabbi ni o yes menye rabbi ni me yenyum tuni ye frame first ne ye frame aba wa mere but nei ana mabe wo Yesu ma ni moja wa woman wa hita wiase nyina de me sanso aba wa se wo de humia frame wo hima Yesu maame meje so because me ankasa me di ne ye Mary to the offer me Yesu maame meje so wo frame wo hima meje so me yenyum tuni na mo me wa asafo African faith mo ye friend say Oddifour nkansa sore enum na me wo menye just of rabini then so na mo wa papa na hwe se menye na sore ba no boa me ntino eya me ba ebeboa no na wawu koi enkyere se wo de asafo no kọ enkyere se eja Kristo din bo ekoso abo Kristo din ntisi ekoso abo Kristo din dia ene na mekoso ase ebre bia no a esese me ba no me ba beboa wo mama me ne die woni edi nkomo ye ni age na ne aduru die na hyeden because abusua no wo matoba ha asafo ma ne so wo mu hu ne wo monye edi asem na abeka dia to wo mu gidie meka kire wo se obi anka na komanto ne me sanse de Kristo pen ono na wo ye Bible say ye fa wo ni patrini ni ko ya na obi ntiase se adwene honam fam dia adwene bebre beba ye tirim na ye Kristo fuoi enya mo no nyankopon ne sanse ono na wote dia wo yase abusua ye maame nsem na wodi atu dwane se yenya nyame pe emfamma ne na ono eno te de wo yase ya bada wase maame se wo je bre ne yetwetwe enkomo na me onhyira wo yie pa abusua fo na ne aduru no de wankasa watimi ehunu se ne ma papa de ye mpapa wo be ye bi e wo wiase enu te ne Ghana ya hwere ade o man ni mu nyina no anya asafo ne abusua mpo Ghana man nyina ya hwere ade pa na maame ye be wie eye nwom to a wotu bi e wase he so obi pese wo fa wo na ba ye dwuma e ma no
nampo eya wonyum yi otobi no otie kwan be so no be fa so de aye obetumi aframe number e was 0244 36 94 76 but me aframe ho e na wo Kantamanto White Stone music shop nso a obenya menwom ne biato wo de wo kwa wo so wo hwe Yesu maame anasa ba o Mary omba ma onwom ne biato asem ba ko pe na meka che Ghana for se asem sia moma yensusu nkasa esanse adifo no mwate asefo asase so no honhom no enye 24 hours ena ye adwuma wo mo so eduru ba bi o mo ba nipa tibia mu nti so mo ba nipa tibia mu mo so mo ba ye ne mate se nipa so wate ase mo ba nipa tibia mu a mo ba ye ne mate se nipa enti yensusu mosobo esanse obi nti ase ye metumi aka ne se obi nti ase enti enya mu nyina mu emfama nyame obi nti ase abusuafo na chese ye da so na mu bibia no ye be mama so ate abusuafo ye nsa kan ye papa e wa ha se de adwuma ne egusu ayeye no se de adanse na edoso no enti ne nipa no abusu obi edi papa ho adanse ye ma ne kwan no no so fa ne de enti da papa ye mo akwa aba sister from me are okay na papa ene ye papa 40 days na ye hwe de ekoso wa ha na ka me akwa ye se obi a wa wewom na ene je kakra nso wo ho e de na betumi aka e de afa ene dwumadi a eko oh dwumadi no de ma hye no kama I fine yes nti eno na ye hwe kwan nti na papa e de yonko fa ene da wo na ye papa ntam ene wa be piem e wa he Ninta me ha ma sorry am kokora ba your friends nam niam bebre so nti na mama be pie wa so sorry ya de bia eye ebo nipa because nipa bia no so hu nam bia no na suru sunsun so nti ansa na bibi beba wo so no pie wo sunsun ansa na apie wo hunam ani eti no your friend say oh yeah, me hu ne mebebre papa wa kan ne mebebre wo radio so na de every Priest FM any Asempa FM na de nyina ansa na oba your friends mu your friends mu station na de nyina see your friends your bia otufu ni obaba man bia nso oka eka ho asema me ye adwuma na obekoro kra ni yemu ekire yen se okra yen because oka kire yen se onu kra obekọ America na okokra America for no bia omo mane kwan mane mbabio sane me afa so ade da Sunday bi ansa na ni Tuesday yebeti ne bia ni wo no da no wanya sori kra oti odin sa wanya sori nti enkwaro eno mu ya sori afo ya saka ya papa e wa ya chai na wo na ho fama kra wa ya osofo wadi ya papa ya chiache ye penti nei de be sane samba ku mienu miensabi na dia da wani ya papa ntam no wadi atuja won ka me woni ama na kwa aba Oddifour ya mo akwa aba too much GHS yeah na madam na ni ama ma kwa sanya wa na dai okay me tia too much for ina me dindi sofu jongoko na anda me fi aguna so do ton na maba ona mo Oddifour ko blete wia na me ne fra wa fra no wasa ye ba na e be jam no ente yin na ya ba no na ya papa ya yo na da woni ya papa yin ta ba nei Oddifour ko blete we Oddifour kese pa oni no mama Oddifour kwa mi kan san sore e ba ga cheze ejedi oni so mama sunsun sore ejidi enti sa onu na se yedidi sa menne ya mi tebu sa enti bibi se ya wasa ya ba na be jam pa na chese nei no adi asem na be tunya ka dia kai no sa wani mo ha no ka se bi ma ni ya wo sere ha e me woni no be tunya ka dia kai Oddifour ko blete we de be ka chen se nyam sunsun sore fo no say ye friend yam ko pon oba easy because we be dey yan na dey fam no ma bia ya no atru sunsun ba enti say wo ko sunsun so for wa ko ka be say bibia fintia e be too easy very easy sana tinjo no can to yetim that practice is you say as one can no papa true na what you boy
that's why the Oddifour cancer so much. Yen jaita, and no money out to now. Once a bit much white, no money for Kwabo. White, no so many Oddifour cancer. I have put a yellow. Then I Oddifour cancer, then I use Suma, and to bounce a man at the firm. Aha, at the same line. I want chance and chance and said, someone at the Fuma. We are Susuma, I am quick. Yes, I will buy broom. Now make catch Moses. Now make catch Joshua. I will buy broom baby. Some say, but the one where you come from to you not some more. Until any press I have come from piano was said, will you Babwa? Now, Montana me say I have come from Tare. And was something not to put. Sanity. Wow, I know for years, we are not the same. Yes, asma makaja mama sina say obi anchade na onyame odema no asan fako won say baby anfu a baby ma yes and Oddifour cancer when wu a and Oddifour better ye krompie anti bibi say kwa onyame ba yo bi foforo yambe Moses wu ye no onyame ma Joshua bai anti nya obi ankena komantu yem sunsun ma na hwe na ba ye no pa sanity Abusia for your papa so the some out to jam. Sunsun you man no. Afen na one more shasiem. Aya kesi a chance so anu ti agu so dem. Yensi maso ho de be kwaso bian maso beti. Na for yen sa kan ya bra bian so e wa ha. Awa no so wa ya krado se woni yen be che yen papa ho nsem. Anu ti mu ka me ho na ya ma na kwa ba. E da mu akwa ba e ba tu man. Yenia, minia. Oh, Yakopano, said an education, no, Sana, Yanyam Sisi. There we are. Oddifour better, yeah, Papa. Mena matunyo mano. Mena medina chia matunyo mano. It's a bass under the I'm going to be Papa. Abra, mete some papa uno, manjen. Sasa, na minim some papa yare. Aha, eti me ko Osman baby. Eti me badu very me ma. Eti anajuno me di me put to silent. Not no say na ko fa from sa. Sa papa wu. Eti abo 6 o'clock anapa. Na me fa me phone mu say menye course bebre. Eti me fair no first person say papa free na me see that bi. I no ko papa on yare nti on wu. But since I'm here for car call hospital one sana, me will send the present paper. Now say I want to know to money. Actually, we are going to the mama. Amen. Papa, me nim said now on limited. It is and I am your friend now. As I said, I'm actually said, I feel like vitamin and said, the babua, so by your daddy near my hand. Now you have one, Papa Nassau, I can say. Papa, you live here. I was in my manipa. Meno, like I said, my black home. What me baby? Papa, me baby. Ah, me, I'm not to answer. Papa, what me? And I feel I live here. So, what in China? What was some brand? Now, every hour, who is car? On why you the cigar? No, or the mouth. It's about the number oil and a dosh. A dosh. Yo, mamma, me that's it. I can't say. If I went yes, I catch a million. Papa,
papa ɔwale baako sa wale biem ɛyere mu mienu nyinaa sɛ de aba ne nyinaa yɛ sɛ yɛn ho de adɔfo a ɔmo dɔ papa nyinaa ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ so biara nsɛ ne ho de ɛnyɛ asi awie yɛyɛ ho hwɛ yɛyɛ na mmom yɛyɛ baako ne yɛntwa n'akyi ma asomdwe mmra medase nyame nhyira papa sɛ wɔgye brɛ ne yɛtwetwe yɛn nkɔmmɔ yi abusuafoɔ hwɛ adansedi a ɛkɔ soɔ yi a yɛn papa wɔyɛ bi ama nnipa bebree ɛno nti adanseɛ no deɛ yɛkɔ so na mum na wohwɛ sɛ deɛ nneɛma nso ɛkɔ ɛwɔ ɛyɛ dandua mu ha sɛ yɛwotumi hu ne sɛ nneɛma papa ɛna ɛkɔ so anigye ɛkɔ so ɛnwom kɔ so wohwɛ nso a wɔbi biara ɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ wɔbaayɛ sɛ wɔbaaba yɛno nti egu so na mum adanseɛ no deɛ yɛde bɛgu so ɛde ama mo abusuafoɔ na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ wie yɛ no deɛ da yɛkɔsi yɛ ɛne pitire ɛti yɛni ɛna ɛsɔre yɛ na kyerɛ sɛ nei no ne ɛkɔɔ so ɛwɔ yɛn papa na yɛ ne 40 days yɛase ɛna nnɛ yɛde ɛba bɛtu mu dwa ne nyinaa no ɛyɛ yɛn prophet Oddifour Kwabena Tawiah a wɔyɛ kɔfa by the mother church of Rabbi wɔno ɛna nnɛ yɛdi ne 40 days ɛyɛ 1 week ane sa na abusuafoɔ nkranhyɛ nsɛm ɛkɔɔ so adansedi ɛkɔɔ so ne nneɛma papa a wɔn ka yɛ nyinaa no ɛna yɛde ɛbɛso motu ma GH deɛ munim sɛ abere biara no nkɔbɔ papa ɛne nneɛma papa ɛna yɛde brɛ mo ɛwɔ yɛn channel yi so nti afei no ani abɔ so a na wa subscribe ɛde ama me na afei no wa share na wa like and so on all the social media platforms also me di ɛde dwa so hima macrow